Abusua say that more kwaba edeba nyansapo dwumadie eso. Yakasa nyansapo TV a eno ane se amamre ene amane. Mepacho ye bibia ye amamre ene amane se de be akirima yenso de ye nananom adikanfo be ye no yenso ye behu nia omoye na yenso ye diso se de be ya udu ba bia ye hu say yes we Ghana ni de hye we asanteman de hye Mr. Media me jeso any particular to share mo kroma eno ane original papa me nche ho no mayema ya papa akwaba kame ho en opani ya mo akwaba ya agona na baby ofie tie mi free de boko woni bia ni tembia ya oka agona agona no mfaye ko hu school kakra oh me pa kire se me ya agona ni eya titi agona busuya ni bia no ne nyeso ene agona no e kire se eye ako enana edisika atom brother one piece enana ene enisika ade acheso sanetie medie anu ye kakra bi we kire se ampa ye fi asantemam because ohu fasu ene sikakoko ayetano chese otekoko so na asase so kronkron na ofi ana obae yesamu akwaba bi ya agona abusia mesro like na share se de be obi nso ebehu dwumadie na ono nso dwumadie aye nyina no obesua nyama bebre ede afim aya wadaroma ene etiefo aye krado wabai de no waba ebeje nyama bebre de afi wo de ebeko school nene etiefo yebeko ofin eso yekasa offense man offense a omufihi omasene sen de ne si yenti enne omakodu inso naja a ye from offense ya papa ba ne de na chese bibia ye krado se de be obehwie e de gu ho e de ama timenche no eja yekasa offense omasen akasa efihi yo me desia me dase se wabusa me offense for oma abakosem na de etie ne se offense wo mo ye ebo abusua bia efre no asona abusua na se de ye nyina yenima na se dodo no anim no asona fo no omu firi kokobiante eho na asonafo no efiri o mo kire se ebodan na wo mo nana no ye frɛ na aso obo ade eho nana otie na eho no na otuye ene one na manfo wo mo ebe chichiri kura ye frɛ no adanse akurufu ti eho na asonafo no dodo no a eho na wo mo etenaye a wo mo ase edoreye ekopim se wo mu nyina wo mutu maako na kuntunkunu ono one na sonaman no wo mutuye wo mu kotena achimchebi ena nana aboaje agi onso ene na sonaman no so wo mutuye wo msoso eko edweso ena nana frebentua a samri ye ba beka wo mo ho abakosem no wonso so na no mu odi offense man no anim na odi wo mu tuye edi free adanse akurufuom na onso so odi wo besene ekotena ba bia samri offense ba bia wo mo eti aja yabeda wase kakre krapo ama wasua niam bebre abusia jemre na yo bebre edema aja wadaroma yenimse ebimo yesi omufi Nigeria na baaye ebimo yesi omufi ha sei na offense of man ehimfa no mu pie ya omu baaye said the medical akadada no wo mo efri kokobiante a chese eye ebodan ma menchire mu kakra ebodan ebi amo enchire me na se enemafo bibiri enim ebodan na o mahunu obodan oduma kuma bo ade no said the obobo mbepo
ene amana donku num na oye niema no saa na ebo nso so obo ebotan kokuru eto ho no wo se da siesie ebim a chese wura mu sisi a hotese kuru mu kakraka nipa tena ho etimi ye o di o dwuma ye o bibia se de o mope enti saa ade no bi ana se bodan onu bi na o musemu a wo kokobi antia na aso a obo ade no wone na manfo ase etre no wo mu efiri mu na ombesene akwakyekere kuru a ye frɛ o mu akurufu enti wo mu kase na o mu firi bodan mu ho na o mu etnaye a kopim se wo ma ase tre ya wo mu eba adanse akurufu mu a wo ma ase ehwete ya ebi kɔ achimchebi ebi kɔ edwoso ebi nso so ekɔ ofin so no. Okay, nana panyi ahemfo anase mpanyifo mu didi ofin so man ansa no mu kɔ settle wo nsuo na gya no obetime acheche mu kakra ama yehu sam mpanyifo ne ahemfo no. Yo medase se de kuro bia edi atutena sa no mo kwa akotena enei baabi a omo tena etie no ofin so fo nso ye bi saa na wo mo pani ana odi o manimu no enam di ka bo ni di se o de frebentua oni di o manim ene o de wo mo ne nane nam saa di atutena mo kwatena tena di anto akora wo mo kwatena hobi esa atu ho ebetena duma na afo enti duma na afo ho no ho na wo mu hunu se asasi bi ewo ye friend se ekọ ofin no ho kru insuo bi sabre ofin de ye bo ofin wa santememu a etwa santema ho ahia enti wo mkobusa asase mase no na ekire se ye oba pani bi a ye friend na natwene bo a oye obri ebo a asante ne obri ebo a sebie son sebie nyaado ne ho kafo ne yere eno nkobusa asase nase enti wom yese ene one no na natwene bo a ne be kasa wa asase no enti wom kasa aye no anufu aye ema oto wom to na nadwam na kantanya sabre na odi offensefo no animu no wom koto asase no ema wom tena eho na twene bo anso so no na ye edinase ehema enti wom kwatena ho enti wom tena ho no anche bia ena wom so ehuru se baabi a wom te ye no eso wom ko wom anum kakra enti wom pini ekọ ofe no ho pa insuo no ofe no ho no wom kwatena ehon pa eho no ena omunya omudin a ye from ofin so se oti kuro bi a eso etwato a na chese ebi a insuo ebi a pra so sei na chese insuo pra ena o etna ho ebi a ofin so insuo ofin ena wo etna ho enti chese kuro bi a so eto aso no na chese ya na etaaye insuo saa netie nti wom kwatena eho na omunya omudin ofin so no abusia ejiri se ogusu esua niama bebre ewo Nyansapo TV eso unsua ya krampo no wasua se oti ekuro bidin na so etwato a na chese either se insuo eho ana omote ti se pra so ofin so ene de keka ho aso etwato no enye na ebianka unim ebianka minim intina meka cho se Nyansapo TV de like and subscribe Israel share no bianso ensa enkane de serebe ya yebesua amamre ene amane na yachi anyira eja ye toaso mepacho offenso a okan de na yo mo ahyenso de a uhu obi oba free say we oyo offenso ni deshe yo offenso no de se uhwemu a omo se de ni ahyenso de na emom no womo ewo bibia ye ka fa womo ho a wutimu se offenso man anase
wɔn a wɔn di ɔfin so anim no wɔn so ɛyɛ adeɛ paa deɛ mekan ebiom no ɛne sɛ na Dwamena Akɛntɛn a wɔn ɔkɔgye saa asase no ɔmkɔtena ɔfin so no wɔkɔ ne kura no na Wiafe Akɛntɛn a wɔyɛ ne nua ɛna ɔbɛdi n'adeɛ ɛkyɛ sɛ ɔbɛfa no tu enti ɔbɛtena akonnwa so no saa bere no mu ɛna Asanteman yɛn nyinaa yɛka ho bɔ mu a yɛka sɛ ɛkɔpre ne afɛfa ahodie awɔ Dɛnkyira Ntim Jakari nkyɛn enti na nana Wiafe Akɛntɛn no na ɔno so na odi mu akɔntɛn paa enti ɛno akyi no ɛna office Asanteman enso ekotu dɔmaa so ɛsa dɔmaa no ɔmo te suntre so a ɛwɔ Bantoma ɛhɔ na dɔmaa man no na ɔmo teɛ nti wɔm kotu dɔmaa man no so sa ɛma wɔm tu wɔm ɛkɔtena saa mmiri baabi a wɔm teɛ no wampan mu ɛhɔ na saa bere dɔmaa akɔtena na wɔm asade a wɔm nya firi dɔmaa ɛsa mu no ɛna ɛbaa sɛ na wɔm ɔkyɛ no bikyim na ɛni kasɛm ne sɛ Asante so wɔm kɔsa na wɔm nya asade bi a bikyim ɛna yɛ na wɔm ta ɛkɔkɔtena wɔm kyɛ no ɛno ɛhɔ na ɛma enya kuru bikyim no dɛkyɛ ɛhɔ na wɔm kyɛ wɔm nneɛma ɛya sɛ obodue mu ansɛ ho sɛ de bɛyɛ kyirima bɛte asenti o ka sɛ ɔmo kɔsa asɛ kyerɛ sɛ ɛsa no ɛyɛ ɛko ti Asanteman sɛbia son sɛbia nyaado ɛko ɛne yɛde kyekyere Asanteman nya Asanteman ko yɛ nananom deɛ ɛko ɛna ɔmde kyekyere yɛ sansɛ ɛko sɛ wotimi ko na woyɛ wokɔ nkɔdina na wonya apaye na woko a woko ɛde gye adeɛ woko ɛde gye asase woko ɛde gye enipa woko ɛde gye adwapadeɛ woko ɛde gye tumi woko ɛde gye nipa ɛma wɔn bɛhyɛ wase nti ɛko deɛ yɛn nananom wɔn a ɛntimi ankɔko no ɛna wɔn nya sɛbie son sɛbie nyaade wɔn ɛnsaase nketenkete no bi ɔkora mpo a wɔanya bi kora ɔkɔhyɛ obi ase nti yɛn nananom deɛ akondie deɛ na yɛ wɔn adeɛ bi a na wɔn ani ko ho paa nti sɛ wote sɛ obi ka sɛ ɛsa adeɛ a na kyɛ sɛ ɛyɛ ko nti yɛkɔ ɛko yɛkosa ɛko wɔ dɔmaa so saa mmerɛ no wɔn te suntre so Kumasi suntre so ayɛ Bantoma ha saa mmerɛ wɔhena na odi dɔmaa hena animu ne yɛfrɛ no kyerɛ me sikafoɔ ɔno na Asante wɔn kɔto no so ɛso saa wɔn pam no a saa bere wɔkɔtena wam ɛpɛn mu na wɔn nneɛma a wɔn gusu ɛkyɛ no ɛna saa bere no ɔfɛso hena saa bere no wɔ hɔ a mefrɛ no emeka sɛ wɔde Wiafe Akɛntɛn no na wɔn kyɛ nneɛma no na ogyina hɔ din ɛna ɔpem so ɔsɛ etu a ɔte kɔkɔɔ so wɔ obisa ansɛ na mede hyeɛ adai yakosa sɛbia son sɛbia nyaado Nyankopɔn ɛyɛ adom yɛnya asade bebree wo nuanom wɔn ɛkyɛ na wɔn ɛfom fabie na ale na ode ogyina hɔ din na ɔse nana me de asade no de mempɛ bi na nka wadawroma nka obedo me de a de mepɛ ne ɛmoa ni nkɔ ɛmoa eni nkɔ asɛ kyerɛ sɛ ɛna ɔpem so obisans na mo ani nkɔ de ɛne ɛde ba ade ɛna ɔse nana me de mepɛ asase a ɛso kakraka na me ne me manfoɔ ebetimi adɔ ni adidie na yenya bi nso so agya ankyirima na afi nso so no sɛbia son sɛbia nyaado ɛboa a ɛwɔ asase so so no nso so no yɛdɔ ayi no a mfuo no a ɛmoa nso so ebenya bi adi adɔre no manya bi akum ɛde aba abɛsom wɔ no wasi yo me na sɛbia son wadwene mu dɔ ɛne saa na te adi a ɛne
ene obonofo enkonkobose koda ebono ano se de be ya wo mo ye wure bia won so odi betimi adi minika ababo mamane enti ofin so wo mo asase kame aye se asante ahemfo no anase asante memu de ofin so wo ku asase eso pa wo mo asase ya no ekopem tano so a chese eho no na asante ene bono ebohye esa besen eba ofin so esa atoamu a eba besi ofin so ahinkuru a chese wo mo asase no esa atramu a ekobichem da sa atramu a enso so akomampon nti nsase de ofin so hene de kame ayese okura asase pa chen dodo ono ahemfo dodo ono a nti sa otese obi ka emmoani nko a na bibia se asase na afeso hene wi afia kenten osere edifiri opimso osi tutu a odi kan a ono so opene so ede ema no abusia mejidi se wasie ne ma bebre na enye se utie keke na ofa aba bebre ewo eja adu insem emu because offense hene memetimi aka se de nanaka na adwemu dopa obi afom ade na ono nkwa de ogina ho ade ntia onim de ope mesrew nyansapo dwumadi so hwe so a me pacho no asie ne ma bebre enye bibia na wo so ofom ebo no ntubase ebe wie ama nkonimdie ya wadaroma se de yenya widie adesua na yesua wo ho ede na obeka chirechirima ewo adesua de kakra odi amaye yo me desia me dase enchini made de bia metu wo mofo se abakosem de ya yentwe emmen ye mpanimfo na enti abakosem na mpanimfo ne kan se bia son se bi nyaado obro abrowana na oti adomankomasem oya dai obo abrowana na oti adomankomasem na nsemu ahunta nsemu mpaninsemu mu duro ha nti wo ben mpanimfo no a nsemu atwamu ehuhia se etwa se yehunu no onu be kire se de da bia ka se wure firi ukurom hina ben a oyira adwabo ase no ye mpanimfo ni nti mpaninsem ene abakosem ene amamre no nti mihira enananum kosekose se ye nsoso ebisua ebefa ato ye ho so na mesre pani bia se obi abenwa ya won nsoso emfa abakosem bi enkame no nsoso kire na abakosem no nsua no nsoso enu edamase aja adaya seedie na wa ohwe memeso meda wase se wa oje mre esua niam bebre e wa Nyansapo TV so aha ehu hiam yie pa because onko an ohwe no wa mo obi nso anyaso mfaso a na chese yanko amba etimisrawo o like ya na wa share o comment no se hu hiam eno na bema me anyansam bisa o pese obisa na menso mabisa amwanya eho anu yie misrawo like misrawo subscribe na share and family that's ene everything